ha Nkwatia station so wo ba ha no ma enei ntie amayate ese eye oba ne se nantwinam ye beka se meat ne nkeka ho a ashorte eti ye ba behwe o per fish dia esane sa from ne ben ha ntino o ba fish se mpata adwen a aya na ewo soro ahanom ne bo no ewo form kakresan so mo ban nsuo no enu ti ye behwe aso se meat ashorte no sanso ana fish so ashorte ana ama afi Kwahu Easter na nti ye ni mo ton wenam ni bi ebedi nkomo na ya hwesa aso se ampa meat ashorte no fish so ashorte ana yo yes meat ashorte fish no so ana fish de ne bo aye den first no na fish ne bo anya den de nti ana ma ne bo anya den ne se emframa e wo nsuo ne so a enam ne bo aye den oni ntimi nko nsuo so enko yin enam no ena fe de sa atoso biem na first fish no 100 cedis de no na ye 50 cedis ena 50 cedis de no e 20 cedis ena 20 cedis de no abaye 10 cedis se sign patra ya tutu munti no woni kwa enam ne bo aye din papa say dry fish de ne bo aye de papa o hwa aha 100 cedis aha 50 cedis aha 20 cedis enunti na ama na short na enunti na ema na short ye short ebo no ebo na edin ebo sa ebo na ya din nti enye dan ya ewo se ewo mu se ensuo no mframa wo so mo bet ye kwa ye nya bi e de ba ama manfo so etobi. Okay, iti ne afi Kwahu Easter no ne fish business ko say. Oh, Easter ne de miji di se enka first ni Easter enka na mu enka nsi ankasa na se ye di Easter ni bi ache ene yare ne ba ye ntino ama eniema mu hyeda enye pepepe eniema mu ayeden kakra nti na wu se fish no ne market no enye no yo enti uba Nkwatia ni amanfo dodo no a ka no se fish ne bo ayeden enu nti ne fish pa de enshorto ye na mo meat na shorto nti no se omanfo wo hwe anaso ya ha eye Nkwatia apoto anu de efiton ya che e ma ne ye hu adwuma na nansen ya de emamu adi afa em se eboa nso e ma ne ya omho nya hare se mama no ton omho ha pa ndi ade adwuma na fi om nsam business te say mi a mi gina ha ya me na me ton poto yo we nyina e business bi a ye good pa ndi me tumi me nuanom no fo se anka obi abaye bi anka beboa anka omo ane na mo nya adwuma ni nyina obi atimi efa sa kwan so ye bi anka beboa pa ejuma pa enti business te say Easter mu eye nanso ebe koso ya fi sabra kosi kwasi da no ebe yiye pa Nkwatia ha de mi nheda hu bibi papa bia e wo ha Easter no nheda nkoyie wo ha nanso yesese okọ wanim kakra be sem price so ne ade de Easter no eye kakra ne Nkwatia ha de nheda nkoyie sa business ndi mpacho enye kura ade pam ni mpodi ene kura de omma Easter we panka Easter ba ade pam omo pam ade kama be afi we de ye nheda hu hwe ehu bibia sa ye ntohwe ma ye adepam ye pamasolofu on contract o sesepe adwuma ne de enya kura ntewe de mumpe bibi nhwe ma ye beka se efa se 2 years muni ye nti ana se oman ni mu na bia ye me hu ne se oman ni mu nso ayeden e na covid ne nso e baaye no eno so ha ya adwen pa enti ebesira kufu ado ne mpanifo se ne omodi protocol no ene na mu no ma ne nya sa na security fo no nso mitimi hu se tight pa
Timestre so omo nso a COVID pane na omo ngoye na omo momode na omo konkowo pane ne maye sene ebema asumdwe aba boko sene yale ni betwa Easter ni betwa mu no na yawe bia ma metete ye ewo Nkwatia ha die no die afi bi wo ha na afi we die Nkwatia die enko yie kura because of say omo fa hwe ma kromu ha ama yen so ye hu say Nkwatia ye kan Easter ne ho ana say niam bo ye de indomie no first na ke ton box 70 Ghana say kase ne super pack ne ye ton 1.1 etu ya ju ye ne 8 cedis enye obi anso na nya 8 cedis ne ba beto bi etu ba no ane say wote wo saa say Nkwatia anso msi feed bo aye den eti Nkwatia ne crate aya 300 eti ju chi no ba ko 2 cedis obi anso ni 2 cedis o de beto ntu ba wote wo saa eti esra ban ne say omo aye no anhwe no antete petrol so na niema enko yie mayen ana yes mesra me kanso Nkwatia krom a omo nsam wo benim panimfo no afiduru a omo nya bibi wo Nkwatia na ye hu say street jams ni ade no ebi ba ha ye de ye kombedu obi ma obi ato bibi adi eti apa omo chawo enti Easter we de ye de ye hu no so papa me de me hu no so eti esa na ye hu no efi sa kware abo me na hwe mpra so no na de tutu Nkwatia de a na Nkwatia de Easter ne nka ho kra eti afi obeba no ye mpanimfo mbo na bibi mra na ye ntode ye man afi enipa na omaba pa unso omaba nanso anya ade to na kan ne de keduru Easter time a unso oso a ufa nu ba bia ne ato ade ama wo eso afi de ye hu so skani ho oyakuni nya ope nanso so no ska ode to we enti ama ye so dwadifo no ye bre akuafo nso ye twa atadwe no so no ye bre ye nya tofo enti ne ye kan se aban ehwe no mo a kwawadu amoa atadwe krom akasa mi firi ho no aba no pai a me nam ti ma hwe se me so menya business kakra enti ade se den se atadwe ne twa adu amoa aba on pe na ye bre nye mi hu ni se enipa ne omaba pa se be se mfie mi ense ne ayedi Easter wo Kwahu ha ye hu ni se enipa ba na so ade to ne de enko yie sa yesre pa sa ban hu ye mobo adu amoa ye so ye bre pa nto mu hu ye mobo ma ye so no atadwe na ye dua ne kro ni mu no ye nya atofo e wo kro ni mu sa be ye so kuafo no ye wo mofra ye no aso ne ye de hwe mofra no ye so etimi enfa hwe mofra mo so omo daache no e mo mti ade se de aye de sra no sa ban hu ye mobo ano ye de wi ni atadwe no wo betimi so anoa sa wo sisi e ya wo ya enu ahoro bebre e na ye twitwa de afra wo bo atadwe no so bi de aguso na afa wo di nsuo si ja so ana wo no ana afa wo di agu na wo nom eye pa eboa fa wani wo sisi amama wo yam wo ba bia no atadwe ne fra eboa oni padua na kasa enu nti oba yusu obema yusu oba na ede ma me pa cha oba obi ona ode poa kasa wo no ho ha no na so o kan ontimi kan so ohun se nua no ne atadwe ne so sa otimi fro baabi na obisa ho asem e ma o cheche mu ne timi to enya ho ayalesa ne ntini ade nua ne atadwe no eton no nua dudu se na nua no betimi acheche me pa cha nua na ahoro bebre kama kwati wom dua bi sa na efre no efre kama kwati 20 na asase hwam ma ho gani eniama bebre ne de afra ene atadwe no enu nti na hu ye se obia hu se oso atadwe na se nua no e ka ho ye ni de so enie sa wani kika wo sa wani wo hu no so a wo de osole yi atadwe na miensa fafra nua no na ewe o wi a ebedi be se 30 minutes no wa bansi wani no eyi emfresa anya hwe atadwe na edi se adwuma no nti na edi guso eton no afi atadwe ne bwa ede me pa so atadwe ne mo de ne bwa ede ma ye me pa so ba be 10 cedis 20 and 5 cedis 2 cedis